Number 2. Amensia. And you know free buy. Atrema. And no fine. One no born quite do quite job bombs so. Or no so atrema ho. Call! Other you call. Oh, me to say. Pacho you. Atrema no fine. Pacho massive femo. Eh? Ufram pa me na woko. Corona dasro. We are cremoni. Pacho bi kojidi. Ah, you fancy to babro no so say nifa. Nifa. Bodin ayeme. Bodin. Ayeme. Mama ma ne so mpache. Ayeme. Bodin. Amensia. Mr. da Bible so. Mr. da Bible. Sa se ma me be kan. Sa se ma me be kan. Nukure Ni tro. Nya me boa me. Era. Order. Oh me asambe na aba. Pam chewo. Ma me use free so na kasa. Me ni kunu wale. Na me wo mfie 18. No so 17. Ani ya wale ye. Na ne ya sabe na me ko SDA. Na me jaye na. Be man ko jidi na mso me ko bi. Ti e ko jidi no. Na ma wo baako. Enya 20 years. Enya 20 years. Ne ya kwa asole no. Ya ko tanti ya ko du asole ho no. Asole fie no. Ho ya me na baako. Na wo kosere ho. Ati jidi no na me ko bi. Na me kunu nso ko bi. Nti ba obi o ha wose kodo ha. Wa ba jidi obi aba no wajai. Ti wo de me hu sa wunyai. Nti me ma ba bi abedo adidi. Na ne kire mbebe. Sa bla so na so papa asase da ho. Ebi. Na me so me do didi so ansa na me ko jidi no. Nti ebi ko di mi papa ede no so. Na me so me ba me na ba ko no de so. Na ye wo ha na eja. Nya mfie 42. Ti 42 no mu no. Na okofa oba foforo. Eku. Be kan ho. To oba no be kan ho. Na tata no waje agidi no. No nyai. Agidi de mo awale to so de mo pene so. Ayo. Ene wo wale no. To wale no oba ye no. Oba setena. Na me ne na sipie mienu. Na me ne da baakum. Na ye ma no so da baakum. E ma no no mu ye 4 me ma 4. Nzana me be wo ma wa akiri. O ma san ne kan ho. Mienu. Ene kan ho. Afi oba setena no wo wa no so ka chem se wonya me ne me ma basa. Enso oba ne baaye no. Kwanya na mikunu nde me faso so. Do be faso. Nya obi nka bi ma me mishi ho aye nyam soma ye nyina yeso nti. Na eja o yaka na meja isa. Eduru ba bi a wo yimi ne ma to agu. Oba no nti oba no ma yeso de ne nti saa. Oba no hunti ekoka yeso okrafo. Solufu ni nyina ta oba no ne mikunu nachi. Ene akire die me yel me honam ne wo mo kon ye ne oba no ko nu kurum. To oba no ko nu kurum na mpa bompa ba no me hu se eye bibi na ma mikunu ne yesa. Tim dem pa bompa bo sa ne ni ba afom. Na eja iye nyina ate ho. Ti yate ho ana me kwaja bambo sanam de ye adwuma. Kwaja bambo sanam de ye adwuma. Ti me kwaja na de nwunu ntoma. Na me ma no ma na de nwunu ntoma. Wo. Na me ma na nwunu ntoma no. Ti so mo nwunu ntoma no a. No no de hwe we no de manan ebe wale na dada. Eh. Wo de hwe ono ne ma no. Me kwakan no me de tokwa no wa di matem no ato me ho. Ema wona ne ba wunsia. Ensia no soso. O wunsia kan nan no ho. Emi ye yedu. Boy. Ena ja. Me ne wo ho. Asem wo am kwakan. Sa de awdidi mi nya kura wa sa ade no kwakan. O kurafo no wona me. No so mi obi nka bi ma me. Ye kwatwa hia kura obi ene obeka bi ama me. Ye ntini nka bi ma wo me. Sa ne wo na busuafo. Asole no. Be ma na ne nananom ni nua ma anom. Ene ye kunu nom. Me so me nko a ti obi nka bi ma me. Na je de tetewo. Eti mi koyale. Ema doctor mkoda doctor dikire mi nyina mi sister. Na hwe me. Oyi me mai. Onfa me nya hwe wo betena afie. Ama mi sister na ne ba ha. Akire ni o ma ho doctor dikire mi no o ma ho. Ti akire na mi sister ya ti akire ni yi o ye mu operation. Eni yi me baaye.
ti yi me ba na me no mani me sister bet ho no de obeka bi kakala me hu de wo ye me sister na da bia na me hu no nti wo mu a na eja ye kaka asem ni nyina na yi me free hospital na yele no so amehwe me da na me de te ho me manu a wanfo ma nko school wo mo nkora na nwene ntoma san no de hwe we no a me ma no obi anko school dabi na ma me na uti wo ni o mo jai santuma no mo nwene nte yo mo de o kasa nko dwale kwanti dam so me ton yi o race course eti to da na me jai se na de e wo se mo ko school ai na me ni wo mu me se mu yale me enko me ni wo mu duru kwa so me duru ba ni wo mo dwane tiese wa mo ma nwene ntoma na ma ntoma na yede enso atare kronfa bi nto bi mu je se na papa ne so anya ni se obema ne mana ko school dabi eti akire no na ya bo ma no dem de ko ya ko no jonko no odu fom 2 o ko fom 2 no jaye so obekọ ma ayi sentimele ena no so me de ko ya ntu o ko sentimele ne be se afi ko anu o se menko no jaye ne ntoma no na onye ko kan oneme ko kan so o krafo ensam de ye bini ana mjame de te ho nti akire no ana me no te wona jame ya makwaja bambosia na me de to me niam wa wo mamiska ni bi ni dwo wo mamiska ni dwo me kwaje ba so a ne mama obi na wo de nwene ntoma akwaje abesia no na ade ama mama ni bi no wafo ni na so pawade ana me boa me ho me ye boy ena me yes asem dem ni se mi kunu no no ayo sa brabo no a wo bo a wo de ba no wa go fo ba o no wo ne manan a wa wo na tia kan wa me na yedu wo na akoma ni ska no de akọ ese nkra ade aya na ma me no wo jesu enti e ba me ma no betina atara me kurum opam wo mo ko kurum o de ne ma no ene oba no betina dan no mo dem opam wo mo firi mo kota na kurum eti me hwe ade e kono na de ti otimi di mania na me sister yi oba efom ho a wote se ebi aye boro me no odim ne kan no aba ho timi yi me niam nyina tugu still so a wo so nko ai ebi awa wo ti wani se ba panini ko abusu afie sa bla de se na me ti se ma me so se me tintima wade ase hey ateti ya na mama yesa na me nyesa adawloma ena jami sister yana bibia no hwa fede ba se ekire so me beyale ya wan fi me ma ene mi sister na hwe me ebo makomma sika kora so me ma bi nto aduane ni ma me amensi wadawru be ma no heda ye onwade pacho an yo kase ena won hwe me ko doctor won fi me na mtimi kora nsolo mi sisi na me de kakara sa ko bo mi sister ya mane na ho anu ama miska na me man so ama bi na me de ko doctor sa ni nuru de be ma me hye ne da sa kase bi ma ame no sa duru be so me anu masan akọ ebi so am ko doctor pa sa na ja afele me wo ha na me ne wo ka sa mira me pa cho ahaya kaide ka ya de be ye store me fie yesia yetimu me ne mienu tim afichire ho na maduadua moro ba ne niam ti wo hen ne ba ya ne wo beje obetonton ho ne ka ho kakara no na me se ne ya de be ye store na me nyina ka na se ne mebo na mane afede dem ti ya ne se ho no me niam e wo so watutu agu wa anka nkire me o se so de ho si da ma na yere ne ma na ho no oba no ne ma na ho no na mkoka kire ne se mempene e ma mfanzi da ma ye ne ma na ho no asase ye yete so no me papa ka ho abusuan asase ne yete so nti mempene na membedi mi na de so nti mempene ma wo mfa ma yere ti eno ho eno wose ma kofaja ne ja no me de bebu dan nti da bia me ka no osi wo he ase na me se mempene otutu mi niam agu modua ne so a yere so ma me nibi wa ma me nibi me dia so a watutu agu so oba mfie miensa na sa de we nyina abawo
ɛne watutu me nneɛma no aguo wɔde si dan ama no mo amadua na mo so mo mami ni bi aburo ɔbaa no kɔ nkurom wokɔdɔ aburo bia mo ase ɛna wokɔdɔ aburo wokɔdɔ na ase wonya skanto aduro mo ase tini ma tɔn masase bi sɛ me de totɔ aduane adi me ma 1.5 oji mu baba ya kwara na pɛ ɛde ma no wɔde kɔtɔ aduro ɛna wɔde ɛbɔ ase aburo no ba me ma ne na ɛkɔtɔn aburo no nti me na me soja anopa no na wo mo akɔbu aba to wo mo ma na nsuo na hu mo de begu mu na enche na abene biko ye aburo no bia na oba na je afiri me nsam me yale no me bia yelo o yam sa 3 times ana wo ma ya beso aburo no bi no se na de na wo ma me ba yi hu na wo ma me ne kula yi yesi ana me ma na fura ye papa se da ya me ma me ba aburo yi hu na de anti yi wo se awo ya wo ma me anko mpene ya jesa wo ba he no bibia fu amene be ma ne do nyina waje afini mi se wo ne oba ne na edo me dia mdidi suso abetutu agu so de si dama no makokasa me mpene enu nti ne wo se wo jame mfie mi enum ni wo mama aduane ni da wo mama ko ho so won fa me ko mama busuafo ena mete ho de me ye bi kura wo ka asam kura mente me de mekanise se wo se abusa me kura ni nyina me sister ya ena wo di dwabele me na de anu aduane me baba ko de anu aduane me di obi si dan ya no makotu foundation enkola memu anan me ma obi adwuma esu adwuma so wa fo obi aso anto adwuma na sa na wo che besia de ma be ma ana na wa de wa fa sa be ni kware na atwam ne de kwa so wo ma ayo ma wo sa ta ma wo so jiska na wo de ma be ma no ana na wa fa wo ma na anto adwuma ma me ya mu susu ma wade enya mu de wo na mu ntwa wani hwa mo ma enkola memu wa na fere wale tu arasa se me ma no e ba san sana me kwaja mbambosia no ti abambosia no mu na me ni disi dan no ti ba bia me to woro fa no amaduadua no no so de isi ama oba me se me mpene ti anu nti no so woja ame na me hwese ko be sesa waja no de nsako onfa nko wode wakobo abusuafo amane dabi me anu ka kire me so woni waja no nu hia anache mfie mienu ono na ada ba dan ba fie amutim no chese ma me ba ko no so woni dai efie na ete oba no no tini kulo mo wi ama na ezeri wa betena enti mfie miensa ni no wona ne kotena o mabusu afie mo ho no mo koda no ma be no aduane ne wo ha papa ne koda o papa na busu afie nti ha ne de wo na wo ha enso me hu de ya na adwene yesa so oba no ye ne de so ye nden ma me ji gwani na oba anya bibia e de ade de no bi de ye no ba ma na woni suban na ate na ni so ejese ba wa wodi enti na de oba edan na wo so wo de o si ama oba na me se me mpene na obedan hu so o si ama oba no edan ni so onsi nwi wa kan woni ni akohu oba no so kan be de ni emagu ha no asisa to no ba ni didi matam wo ma wo mu bi no be de na wafa wo kra wo ma na empanifo wo ma na empanifo nti be de na wafa de am oba no because edan no anti jai na wo ha me de wo te wa wa se ama unsa so me pa che wo ma me edan ni yensi nwie me bwa enti edan ni yensi nwie de so bi ka se wo onfa ma wa ma ni nsi nwie na ye hwe de dan ne be ma no because edan nyansi nwie be da kwotwe man so da bi o mpa che wo edan no me na hihye pie miensa okohihye oba no so de pie miensa wo ni kuro mu ma no ansa ne be hye me di eti me die me bi na aka ehun no eden so akohihye pie miensa ma no ni kuro se me nimu na me diska ko wo diska ko he be ma no ne ya hye me die na se ena no ma wo diska ko he oba na sa se no prot ba efie kuro pe ne nesi so ena buye ena opa me che se wo sra me mo ma no nko hihye nkola na eme wo munya ba bi na ena wo sra me sa be na baba ya ba onko hihye ma ema no ma no dabi we da ono anama Eche oni ni be wonsi sikako eti wono diska mame na me wo race course nti me kwa am da ko hia boy no
how di si dan na wo di esi wo se me ti ase ma nsa nkola ne susa enti won ko ye ma no ese ma mi nka wo wadwempa na papa no for advantage enti wo wie ye no no odi esi wo se be ma ne sikanim ti ne me de no wonye ma no an na chese wo ya ma na se me mpene wo kosi bia ma no me nsa mfa me de me busunya asase de me na nam ene de ma me mpene me papa so de wo ho on se mu ye mpanifo mesrew asem aba wo so de na no na aka kire wo so wagyawo on fan sankoi fakoto abusuafo anim mesrewa na ye mfre no ye frɛ no no otumi be ma me de enti na wo so tia ante asem nyawo na wo ka so oni mu bintia bi no obeka bia ye ma ne kwan no mra na so ototo bo ba park so no e adwen dina wa ma ne kase ante ne ye mfre no se ye frɛ no na wo yiri twan na wo se ya na fe no yen ye tawachi na ba bia emra denden wo no ne de ayere no ma wale mfie se ni 60 years enti wonti mi nya wo basasa enka se dan ya wo ni na si no wo de manema oba foforo wo bra wo nti awo asem no wo case nyabotre pa na wo de ese ye kofre no wo bebo wo ma wo ko se yen ya ba mu no ko ba busuafo amane ono no so wagyawo wo nsumu e so wagyawo eti wo nsumu e otumi nwale 60 years wo bra enkola wo ne na wo fa ba akokura nko school papa be ne di abro sa no just when you ba wadwempa wo boa wo nti wo fi se sebi mpreduasa maame no sebi emu wonimu nyansa ade wo ba panini wo se ante panini wo 40 be 44 me se ne ba panini wo mfie sen be 45 46 de se de ne papa ne oye no de na omo so nkran se ne omo anyini e de na omo ya fa e de na omo ka fa because nkola omo du ebi adu 40 ahan de se se okra na omo gina e ko ntokwa ma omo se de omo so se so omo no omo papa no bi okoflo omo de ense se woka bia no akoka akire wo ante akoka akire wo na omo 40 ahan de ye ne maame ade na nya wo ko nya de ne papa ko akoka me mi ko no ho ko jala se me ko jala no ho se de o papa ko de ne nam so me ba panyin no odidi jala sa no ma fe ode apoku ede ya mi amonka bia wase mu mienu ma sa mi wo timi ko gina wo ya chi timi ko gina wo tinam se no ode di mi no e ene ma me no kra bi wa enka bi a wo so onye wo bi a wo so onye wo bi a wo da bi ne sa na bi wa wo ma ono wa ya we se mi ana ma hwe wo mu ma no me ma ni nyina bia ni eji ante se papa no e de adwuma se de kuya wajanto anwene no na ye ho ye nto bi o de banku kwa josu aye nto na wo bo akọ o so agya wo bo akọ homa de mfie mi ni na oba ba akọ no so ye de adwuma kuya no ne kuya no ano mo ye no no ne man de oduo mu ko school ono ne man de oduo mu ko school atu abi so mi na bi maame ewiase aye wo ante wo so ni mu abetranse na de wo so ni ka kire ante maame ama tena konyo ni mu wate ewiase ni o yiri panini ma no ba akokro amfa na nko school wati mi de o ma no ma akokọ school ante mpa che frozen pacha me de mele champon maame ma ne so mele champon odi ene maame ama pacha me ni akuma ona odi machi enso baka so no epet no kakura kama chiri mami no anti asam no se ne muti ankasa me pacha wadi maame ma woni so e wadi ka chire na de wadi ka chem so tu o to mane yen ma wonsa so beka bi so aso akire ma pacha na me de ma me be mu no eye proto ne de no be ma no an ka chire me se be bi kakra na aka no wadi isi ama ne yere no ana minua so wo mpene nti wakan na meka kire ne se ho ne de na wodi isi ama ne yere no we maame unua yi no wa ma ne bi dada na so ho ne de wo mo no te ho dada okay e se ma me de bia wo te no so de ne ho wo mo te ho dada wo de ne ho nti so de ne usi ama ne yere ada na wo mpene
ebomu ne first wall baby obeto first wall na fa na wo de isi amo ba no enti wo ka kira me na me so me ye ne se antese no omode na mo aha me so me ye ne se eno de wo ka so wo mpani ane kwan no enti so pa wonye plot ni bi na won fancy bi ma won ma ye ba ye no ti me kan wo be me kura wate ase afa da bia wo sole a woni we ntokwa no wo fra me bo mama ne me fra be me ya me fra ne kura wo mfa nti no achi na ye ne sesa na tie dia de bakwa akoto wo ma so mpanimfo anim owiamo ase ho nti ye ko ho de koto ho mpanimfo anim e ma wo mo frɛ wo ba no ye frɛ no me kura me bie ma no kura aka bia o so mpere ma me nkasa o ma me nkasa ani ensam de wo keka ensam bi ma mpanimfo no kura bufu ki ye tu no ani wo sa adwa to apa achewa ana ja ye de keka de be kan ye so de na wo mo sisa na tie dia wo mo yi asam na madanasefo adanasefo na nhwe nka minim afei na wafre wo kunu wo fon so se wo ba ye sesen na meka kire no sesen na meka ye ba ma no minua yi wo fia na ba ma no kɔ hɔ emwafo enonkofo ye de mu firi esire mu ba na ahoma ene ye de asom asene ne ye de mu ba ye wunua mele ne ho fi ni tiri ho atutuo wo ma me baye wo ma me baye tese ye nonkofo enti sese no momnti ene bae de hinti na mo ba ni nyina ka ho bi ne bae ba bia wo kofa ye firi ye esire mu bae we de abrampa evan ko na azante ma ho tie on fa ye nko no ma kire na ba bi kro no a ye boy ye no tie ye ma me baye no ana me ho fi no so o ya na me me ho fi sabe me tiri ho atutu wo no so tiri ho atutu be ma be me wa ma ye mi wa be mo yi papa enti me problem sa no ka kire wo enti ye friend na wa ma wo ba nko school wa ma ono ahwe ne wa bu na ma wa de nine na ba wale wo wona na wonsia nkola ni nyina wa hwe de ya ne se wo sati bi so ma no go na woni sa na tena ye na wo de wa hwe ba kokora wo hunu mema ya no se atete ebi kura wale che me bai na ye o mema akase na bi an kokora obi ansua ma me enu na wono agitu mu a wo hwe wo mo kakra ba akokosua ade pam na ba ko akọ SS awie kese mema na ne de ba kokora anko school so de na didi abusia atam didi che wonya no aye ne ato me ma me abrewa na ato sabe me ma me awu nso ne baye nyina wo de me ma eni adanti adan bia ma no na eso ye be ma obi nkana sem ana wura oba amobe hu no ye da awo no gina ho se me hu na abrampa adisa sem mu di akire na mokɔhwɛ ba bi ye da no wo etwitwa ho foto me ye ko na asante ma tie because said papa na etu omutuma mu pin no obekire mu na wonsum ma me no na sumdie anante opa wuku okura me ma bi nese na mtio yo me ze champo ka say